na se sama akwaba eba Attention TV so Attention TV de ya ka kyerɛ mo sɛ abere na abere bia no nneɛma pa betwa agu ɛwɔ man Ghana mu yɛn kame ɛhwɛfoɔ kora yɛde bɛso mo sɛ mo somfoɔ da ne da nyina yɛde bɛba mo nkyɛn enti wokɔ YouTube a wobɛtumi asubscribe na afei watumi ahyɛ na wasan like page no na afei bia ɛbɛkɔ na etumi obia san bɔ notification so na afei anytime bia story for ba no ebetumi abɛda wagua mu anase program bia ba no etumi aba na afei bia etumi akɔ kan amai Facebook so sa yɛbɔ egu ono mo Instagram na afei so Twitter edwagu ono mo sa 24/7 tu ofie owo ba bibiara wo wadwuma mu kura obetumi ahwɛ bedi ya megye so Franco Aku Asante ba bia edu na yɛbɛhwɛ de etwaguo ade kyena so yante asɛm from man pumpuni Ghana mu a na kyerɛ sɛ yana ansɔre ɛno no na ɛnɛ no ade yɛbɛhwɛ ho asɛm no yakatumi aka apapa mu yetu ne sere ɛne abasa yetu na niwa ne ba bibiara no ɛyɛ galamsey ɛho nsɛnsɛm a etumi ehompo ne mu recently anase nansen etumi pagya ne mu ɛwɔ man Ghana mu na ade a wɔse etumi hwɛ etumi ɛka ɛho nsɛm kakra na afei etumi ɛhwɛ de ɛbɛkɔ no ana de ɛbɛba no etumi ɛde toa so yɛde som ɛyɛ ahwɛfoɔ sɛ ne ɛsɛ na ɛfata galamsey ho nsɛmsɛm start ɛnyɛ nɛ etumi ahu sɛ agidin ɛwɔ man Ghana mu pa emre bia betwa mu galamsey nsɛm sɔre ɛma amanfoɔ ni bere pa man Ghana yɛ ni bere papa sɛ ba ne sɛ na yensu a yɛwɔ ɔdoma nkomade adom yɛ na nsuo ni tumi sɛ saa ensase onyame ɛde akyɛ sɛ yɛnua so no bae na de ade galamsey etumi ɛsɛn ne saa afei so enipa tumi kɔtɔ saa amena wɔ mu etumi ewu etumi hwere ɔmo nkwa ɛba ne saa no ɛbɛ 2016 no so no 2016 so ya ɛto aba ɛma yɛ president na Adodankwa Akufo-Addo no ɔkaase ba bia du na sɛ na Ghana foɔ ɛkasa ho galamsey ho deɛ ɛyɛ de amɛbɔ mmɔden a tumi atu aseɛ ɛna mo so kora ma ɛyɛ China foɔ bere so bepie wɔ man mu ɛma China foɔ bɛgye ɔmo din trɛ na pa wɔ man Ghana mu wɔbɛfa China foɔ kotu galamsey ɛnyɛ no ɔmo bɔ nkrɔfoɔ tuo na de ade enti galamsey ho nsɛnsɛm deɛ ɛba na sɛ yɛka ho nsɛm a ne ni baabi a yɛka fie ne baabi so a yɛka akɔso ne no ebi a yɛka ne yɛpɛ sɛ eduru esan sɛ enduru ɔno na etumi entu ase kakrakra ebetumi aha man Ghana yie pa enti Attention TV yɛbɔ mmɔden abu yɛketemu ekopie mu ɛwɔ atɔyɛ mantem yɛkopie mu ɛwɔ atɔyɛ mantem no yɛbɔ mmɔden ekopie ɛwɔ Wasa Amenfi West na ehunu sɛ ɛyɛ enipa wɔnom atintosu kɔkɔ akyerɛ mo MC anasɛ municipal chief executive ɛyɛ friend sɛ Owura George Ajiwi Owura George Ajiwi ɔmo sɛ ɔmo tintosu kɔkɔ akyerɛ no adenti a ɔmo hwɛ nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ yɛ saa importem no ma ɔmo tu hu sɛ nneɛma bi ɛfa galamsey ho nsɛm edi akyerɛna pa ɛwɔ yɛ Owura George Ajiwi ntɛm ɛna afei hɔnom nkrɔfoɔ esan sɛ ɔmo hwɛ cemetery anenke hɔnom a nka obia wo etumi kɔsie no hɔnom Owura George Ajiwi etumi akɔfa ɛyɛ nkrɔfoɔ sɛ ɔmo etu galamsey hɔnom ɔmo bubu ɛyɛ saa cemetery nyinaa adwiri ne nyinaa gu ayɛ asase chakachaka ɔmo de nsuo ɛne nneɛma ne nɔte ne nneɛma ntwitwa pictures ɛne videos a ɛyɛ Attention TV ɛde bɛgu TV ne so a ɔbɛhu sɛ ampa ɛyɛ ade ɔmo sɛ ɛyɛ asase no ɛno na ɛyɛ nkrɔfoɔ ɔmo sɛ dabi yɛntena se ɛma saa nneɛma wei ɛnkɔ so esan sɛ saa galamsey ho nsɛnsɛm yi yɛnim sɛ ebetumi aha yie pa enti no ɔmo srɛ aban ɛsɛ ɔmmra ɔmo mmoa mu na afei ɔntumi mmra na saa nneɛma a ɛkɔ so fa galamsey ho nsɛnsɛm nyina no obetumi atwa ne nyinaa gu na afei ɔtumi ama nsɛm papa atumi aba yɛ ɔman Ghana ɛna mpo Western region atumi afɔm ntoma pa atumi afira enti no ɔmo srɛ aban sɛ ɔmo mmɔden asɛ ne nhyehyɛ na ɔde gu akwan mu ɛma galamsey atumi atwa yɛ ɛkɔ fam korakora ɔtumi ɛde ɛyɛ nkrɔfoɔ anasa aposifoɔ kɔgu baabi a etu saa galamsey na asefoɔ nyina no ɔmo srɛ aban sɛ ɔmo mmɔden a na ɔntumi mfa saa nneɛma nyina ɛsan bra back na ɔmo san ɛka kyerɛ aban sɛ ɛyɛ MC a ɔte so no Owura George Ajiwi no ɔmo ntu na se kura ntu na se ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛhu n'anim kura ɔmo ntu na se na afɛn fo nipa aforo ɛnfra na ɔmo ntumi ɔmo bɛsom ɔman Ghana na nneɛma a anasɛ ɛyɛ vision a ɛyɛ Nana Addo no ɔno nso betumi ama aboa na tumi akɔ so enti no wei ne nsɛm a yɛde efiri galamsey ho aso yɛde brɛ mo no yɛhyɛ mbɔ sɛ nneɛma bɛtɔ ɛwɔ yɛ galamsey ho nsɛnsɛm bia na yɛde bɛsom sɛ ahwɛfoɔ na yɛntumi ɛmfa ɛnkame mo da medin a megye so biem ɛde Franco Aku Asante wohwɛ na wohwɛ TV na wobɛtumi agya ɔyɛ o comment biribiara sɛ bia pɛ sɛ ɔka ɛfa video anasɛ bia ɛfa galamsey wobɛtumi agya to hɔnom na yɛba a yɛbɛtumi asan ɛde abɛsom mo medam ase sɛ motumi ɛhwɛ Attention TV